abusiafo saa kwata yi mu nyinara ye ne wusua Yesu Kristo mu ahomeje ye adusua mienu so far ye wo adusua toso miensa ene na otwi mu atifi asem no ose asesambo nyina so ye twa hu abasisia asama opesa wo kano eni ebinumu adwene enko wojane niema nyine gu ho esane basase so be wogye na ho afoforo mobo eduma hiafo nyame kra to aso hyira obebri ya yanso ye yesa asafo mu kura yesi ya predibia omande hye obusiafo akristofo ba bibiara wo a waso egusu a wotie yen yede enchia sronko efiri yen agenkwapa Yesu Kristo nchen ede bre munyinara yenim ye se ne one yen adi ni ye no Sara na one mo nso adi ni ye se ne midi kan eka ye no kwata yi munyinara no ye hwe enu usua adusua bia no kwasem ne se depa ye adusua ehia yen ewo ya brabo mu ebeboa ye ma ya namo a yetu ye kone ye ba nyina no ebeboa ye asetena mu na saa kwata mu nyina ye ni wusia ahomeje ebede ni atimi agye ahome ewo Kristo mu ena ye ne wo esia saa kwata mu nyina ene adusia no wose the root of restlessness se bo hu tete wo nwiwi saa ne ma no ne kofare ban ene sen eno na saa na otwi mu ye pese ye ne wo esua ansa na edi adusua no mu ncheche mu no edi bebre mu no ma yenkutie enyum mfiri Golden Gate na ye ba ye de mu ncheche mu no ebeto amso Nyamitiasi onsisado Nyamitiasi Yesuru Boni biara Otiasi Otimayen Nyami Wotrina Wotrobotan Obiniwa Otiseno Obiniwa Oninuso Nyamitiasi onsisado Nyamitiasi Yesuru Boni biara Otiasi Otimayen Nyami Wotrina Wotrobotan Obiniwa Otisano Obiniwa Oninuso Ifrititi Yetri onwara Yinyami unishamodu Ifrititi Obo Jehovah Yinyami no kwafo Chirino Ojo Buteti Osisanyami Minya Chirino Obiniwa Otiseno Obiniwa Oninuso Ifrititi Yetri onwara Yinyami unishamodu Ifrititi Obo Jehovah Yinyami no kwafo Chirino
Oyo butenti osi senyame ninya chireno obiniwa otiseno obiniwa oninuso Emreni ho Emreni ho sisa wajin Emreni ho dasenye brawo tinkwemu yim tiena yo radia semni Wotrinwa, wo trouble time, emreni ho, oni pakai, emrerisin, se esutin, emreni ho, sisa wajin, emreni ho dasenye brawo tinkwemu yim tiena yo radia semni wotrinwa wo trouble time emreni ho oni pakai emrerisin se esuti Ifrititi yetri honwara yenyame unishamodu yenyame ya no kwafo chirino oyo butenti osisenyame minya chirino obiniwa otiseno obiniwa oninuso ifrititi yetri onwara yenyame unishamoto ifrititi Chirino oyo butenti osi senyame inya chirino obiniwa otiseno obiniwa Yebeda Golden Gate ase wo enwuma omode abreye no twedi ampon yankopon adomunti me wo bigafo stronko ha omo ba beboa me na yede sa adisua mu mpensempense mu ede abremo media musonfo Bismarck mensa ende se me fa free eto eno hwan a yankopon adomunti Rackensford gia boama esan eka ye ho wo hase eda ye mo akwaba Great, that's a say, and then so what the penny now when ye base addition. Me botra na me bema my sister Ajua Fusian so and I eti and finfino, sister Ajua Fusua boy and pa ye, was say and Juma J, sister Ajua, Yamuakaba. Yeah, great, na fe me ba me sani fa super ya na elder kwabna tre na eti me nchen ha say elder so di sa addition yi mu akotene pa ye elder ya mu akwaba me da mu asese mu nyina mu di odo abodo mu se yemfa addition emfa mre ye siafo ye hwe the root of restlessness anase asesabo ni nyina so mama ye nkata ye ne na me ma sister Dwafosua emompa ye mai pamucho mama ye mompaye nyame tumfo nyame batampa yeda wase wa kwanya odi amaye wasem ne ebebie mu ye ni adwen ye ni mu ntiase ye sro ne se ma ho kronkron na meka ye ho o me ye chechefo fa uja ne beso ya no de bekan me mfiri unyankopon ho dwumadi nyina bekọ na wie ye no me nya wasem ntiase
na boy ni ntimi fanya adwuma na emo yen kwaje na nche na se opese binum timfo a enyina na etiefo nyina nya wani madom yeda was so tie empa ebo ne nso so Jesus Christ dem nti amen. Amen. Great. Me ma wa kwa ba bion. Great. Yen hwe na ye hwe asesampo enyina so ne nka abosam ne ye fa free James chapter 3 verse 16. Yakubu homa na eche yemiensa yimu du ensia no say na oka no ho say na de ni tan ne manso twen wo no ho na sakasaka ne ne boni nyina wo we de kan wi hantimi nka eminsa because ni tan ne manso twen ne sakasaka de yemfa nka yenkasa enye ho ma yensa great eno ne yenka abosama ye ba begina so na fe ye de ahwe yen addition mo but answer na yenhwe sa simfo ano ye kase ye kan sentwi no se ne oka the root or say asesabo ye kase obi abo asesa etisen because e pese hu sa de na fe ye hu ne kofare ban no ne nyina so e firi fa na eba obi abo asesa ye be kire mu sai asase mfuano wa ba asesa am say ye free addition ya se ye ka ke ho ansen ke ni bel na ehunu na sitram de esi ye ema afi no ne nam oni fa ko a ye be ka say ye ni base say ha na mete ti ka say obi abo asesa na se nipa no na brabo aye basa oni ani da so biara nti oni nam oni bia potin pa o ka say hana maduru a wo say metena na afi mi shema brabo ase ofiri ha no asi ha ofiri ha no asi ha oni ani da so and I say he has no purpose in life or there no answer woko that's what abo asesa abrabo na aye basa great me fa bibi kakra mo asesa bono e hya se ifra adwene mu se wadwene mu eye wo kusa wadwene emu na ho woni asomdwie enti ema wo ye niema basa wodwene ensi so enti asesa bopa no ansa na betu na ayese kain wonam basa na wo kɔ na wo ba no ne nim se bibia happen a torment wo ha wadwene mu enti wo kɔ a wo ma wo kɔ gina ha na wo kɔ ha na kɔ ha fi se ebi ade aye na eye boni bi a hantew eniti adwene mu no wo nya okay eniti wo kɔ ha na wa ba ha ebi na 2k no okum ni nua ne wie no obi ni ho ne maame ne papa kura ni ho nanso na adwene edika abunufo eninti woni nam saa wokɔ ha na wa ba ha yes and I think say eno na ye ba behwe no the fare ban no ne kofa ba no eno na ye ba behwe but the word asesa bon ankasa ne say why say atentengro no ba bia mframa de bo fa bia adwene mu ni yemu bibia wo ye restless woni ba bia what okay great meda mo ase yen share addition ase elder me share say every elder Kingsford economy but yen kan bibi Matthew chapter 10 verse 34 copy 39 no Matthew engomano chapter 10 verses 34 to 39 or can't know what I say or say do not think that I have come to bring peace to the world I did not come to bring peace but a sword. I came to set sons against their fathers, daughters against their mothers, daughters-in-laws against their mothers-in-law. Your worst enemy will be members of your own family. Now, if you say those who love their fathers or mothers more than me are not fit to be my disciples. Those who love their sons or daughters more than me are not fit to be my disciples. Those who do not take up their cross and follow in my steps are not fit to be my disciples. And finally, so those who try to gain their own life will lose it, but those who lose their life for my sake will gain it. Amen. Amen. We are someone na Yesu Kristo ka say wa ma say wode asumdwe na edeba ewiase muhase ne mo wode nkrante na baye oba say
nipa ne omo agya no mo ebenya asempa ye wo hwe nsem a woka ho mothers in law nso no mo ne awarefo oba se asembe to mu ntem na afi nso no wo se yen enemies krampo no be free yankasa yen abusia emu sasem ya Yesu Kristo eka ye na obi be kasa se woka adusia na oyisu brofo bi o se o hwe be counter intuitive like enye de anka omo be expect say Yesu Kristo otisa no obeka asem yi eda de important na Yesu pese o kire e wa hase yo me da se say e betuma ti Yesu na asem na o kana se a yemko o de say Isaiah chapter 9 verse 6 Isaiah she nkom okay say in person me paraphrase okay men kind or say for unto us a child is born. That's right. Unto us a child is given, and the government shall be upon his shoulder. And his name shall be called Wonderful Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace. And this year, kind Isaiah Ngumaya, Yenina Yeniji, Eka Amen. Asumdue hine, and Eban. But Isaiah Okasa and Semi, no how near Bebresa Manu, and no catch them. Yeba Matthew chapter 10 wa CS free chapter 10 asia yehwe Yesu no afre na suafo ne dumi no sa eno osoma won samonko na monko ye adwuma osemo ko no omo a omo yare abubuafo mo be sa ayarefo monko je akramra teni ya ni gisem but yeba verses ya kan 23 no eba no a Yesu ma yehunu se suma wo suma ye no e de ohaw ni abebrese beba adentia if say Yesu ni message no de baaye ani wiase said the wiase so esi etnase and I say the life of lead here no eni no babra nti say eni no babra there will be conflict. That's right. Yana to da bia ye mu bia no a ye pe conflict but conflict e duru ba bia ye na conflict e beba ne say Yesu do Yesu na yemye Yesu anwanwadwuma a obeye no eni se de wi asisi hunu onyame asem no ebema yenya esunsuaso bi. Okay. Manu white can asem bi wo great controversy page no na I'm say 573 or say ya Christopher na say ye share persecution na just say ya brabo no aye bo no eni nyame asem no ye de ebo ebra si ye tra konkunu yemu a da bia na ebenya hawo adentia mfa nsa wo wadamfo oni na nyina firinkola brim eduru asetra bi a particular stage no wo so wa huru Kristo It's a de na mo ye ne dada no wonye biem. yes. Enam sa wonye biem no wo hu be ye ahi Sa mfa nsa wa kwa adwumam ye di nkomo etimi di nkomo football dia wi asensem wo the religion asembam say pe na the problem aba hono na Kristo boy nkoko se wa ma so de asomdue na eba ifika na asem no a ode ba no ewi ase bepo ndi se wi ase pu Kristo asem no a e de wo hawo ebeto ne maso wo a waji Kristo asem no nanso wo hye en bo se e wo se yekoye anim enti hono no se se ye se agi Kristo ne ekura na asem no ne de kwa and yeah, was a prepare say we will die for Jesus. It was a taking a cross. And yes, be a mitia miano, and I says as a brobi acham and say that is my cross. That's not the cross. Nemo would Christo asem no air bobra, would Christo asem no air nanti, or how and as opposition, when Yamina sem no, and if we say ebenyano, and no walk who asem. Be prepared. If you say cross or no will lead to death. But die, you are dying in Christ. Oh, that's right. Yes, one I would do it here. Say, no being a kum entry. We are not as a non Name mum say, oh, Christo. Yes. Na some now, what the year Jumano, a new moon, wunya, or how no. Great. And no walk who was empty a fear. One a new eja. One a was, one ma. Ebia, oh, trainer may conclude him. One must see and transfer conclude him. Ubenya disagreement. Ubenya how. And no more some and boy ye watch it will come it's so nice to say yes Christ the free ebusium
fisa busua etawa ya che bibia de ye beye wo no enti o ka se bi wo se wo fa enani eja che me you are not worthy of my name o tie no beba enenso ade esi hu ni se ye fa Yesu Kristo a ade nyina bi dia boaye enti ye musuam ye nwumem baby wo bia nse de menu aka bisabo ama ye mpagya Yesu Kristo Yesu ye nim se o tie no ha ne amane hu no beba nenso nasem no o se ate se grante no fenro Hebrews 4:12 e pai sensu nipa komem eno na ese ye fa ne ye de ko great madam asipam se mo achechim na abayo bia na oka na mani hu no abayo bia ne maame ne papa nso nyame na ono nko ade o ye se obesom nyame na yetu ne frifie na ma wabo asesa na onhu ba bi obetena na onni ba bi obetena na enti e da chechim na ma kaisa asem se wo fa Yesu Kristo a ebetimi ama wabo asesa in the sense asem a opese wo ka no eni ebinumu adwene enko ebetumi atu afrifie obetumi alusu job obetumi alusu ba bia wote obetumi alusu niam bebre na nam saa yeso ema obenenam se ne na ye ka oha asem nti division ana se Yesu Kristo ba oba se mamba ne peace na nyese oba na grante na ase kan kita no no de be kontokwa na emum nasem na oba be fa no ene niam bi be ebra ebemu anyatan ho asem na o kan me da se pa se da wa church mu msa no yenkwe wose another root cause see you so offer Yesu Kristo a obetimi anya saa otan no another root cause a very very important here selfishness or say pesamen komenya great no Yesu Kristo ka asem bi ewo Luke chapter 12 abasem bi wo ho no mo yenkan eno kakra na mema edatre enkasa ho Luke chapter 12 verses 13 eba beti 21 no waka asem bi wo hono mo ye nhwe se ne abasem no esiko Yesu Kristo ka abasem bi wo ho say a man in the crowd said to Jesus, "Teacher, tell my brother to divide with me the property our father left us." Jesus answered him, "My friend, who gave me the right to judge or to divide the property between you two?" And he went on to say to them all, "Watch out and guard yourself from every kind of greed, because a person's true life is not made up of the things he owns, no matter how rich he may be." Then Jesus told them this parable. There was once a rich man who had land which bore good crops. He began to think to himself, "I haven't anywhere to keep all my crops. What can I do? This is what I will do," he told himself. "I will tear down my barns and build bigger ones, where I will store my corn and all my other goods. Then I will say to myself, 'Lucky man, you have all the good things you need for many years. Take life easy. Eat, drink, and enjoy yourself.' But God said to him, 'You fool, this very night you will have to give up your life. Then who will get all these things you have kept for yourself?'" And Jesus concluded, "This is how it is with those who pile up riches for themselves but are not rich in God's sight." Amen. Say sabasem we no eya basem a osikani bi a wanya sika bebre no say de manya na broso me behehye na madaso me sori amaka che me say didi nanom na Mary wo ho Yesu Kristo ka chen say wo kwasea ende me ba beje wasem na say me ba beje wo nkwa afri wo nsem sene abasem na yenim pa e wo Luke chapter 12 no sene esi ekoni ye hwe se selfish ana se pesamen kumenya eye nyina so a betimi ade asasabo aba eda ene sa abasem we no sena obecheche no. It's so interesting say from the word of God I would see who say and no see one of the a year ebemia restless and as a division beba no opposite pen with the selfishness by pesamin kuminya sir. Now we share story and said Jesus Christ say was somebody was in the crowd no be wo nipa na twa Jesus Christ ho hia no. This is factual thing a happen yembra na Jesus Christ gina ho na obi bebusa no na Jesus Christ answer no and what this story by which is interesting. Obunu be
ɛwɔ story na ɔka yɛ no mu ɔso wo kura ho na ka kyerɛ sɛ me ye obi a me kyɛne me gina ho me kyɛmo papa niema na me sua de sua de ba ma dream first ne sɛ obegina ho a wo sɛ Yesu Kristo nkyɛne ma na ne nua no wɔ he ne nua no ɔne ne be kyɛne ma no wɔ he thinking of self aha any idea esi ehwe ne yie pa me su na wo ye mu no we don't think say nipa no wo ana woni ho de mi menya no ene hia me enti say Yesu Kristo kyɛ na sɛ ekofa de ebedoso no ene me na mafa me nua ni ho enti me manya dodo me kɔ ene Yesu Kristo sɛ tena ho me be kyerɛ wade wo papa no kro nya ne ma no wo he opa ne ma no bi no ho so wo he okɔ na wo a wo ba be fa no wo na wo be che enti me ka kire wo se enipa na de ye wo ena ma ye nipa na na ma ye dankwa na ma ye anigye na ma ye ahoto na pese me nkum nyanti no tem bia nipa ye fom niema bebre na me ka kire wo se ye niema dodo awo ena be mu anya nkwa enti me ka kire wo se fa ho to Yesu Kristo me masem a me ka kire wo no so na sem na wo se edi empapamu ni titimu beba no fa ho ye dai eto so na yi ho free ewiase mu eniema no so na wo di kire ya koduru se Yesu Kristo afei de o tradition no ma ne ye de o free selfish pese minkum nya no so no ene o be no se hwe Paul wo se se pese hunu Yesu Kristo pa na ba bia ye nkwa ne ye kra ne nipadua wa mo mi emfa Yesu Kristo subai ono ene wo ye nyankopon wan kame no ho sɛ wo ye nyankopɔn nti wo jane ne ma nyine gu hɔ esane ba asase so be wugye ye me no mi enu ɛsɛ ye fata suba no ɛnsɛ sɛ ye prewiase mu ne ma bebre si ye tiase sa me nua enka ye fie mu ye kromu ye man mu asomdwe beba me nko a me mpremfa efi sɛ ye nim sɛ ye de ye be de ye be gya hwakɔ Yesu Kristo ka kye nipa no wo sɛ o ka so obebubu na dai no e wose nya meje ne nkwa ne ye dai efiri ne nsem no ka kye nse kyena wo ada na abesie no enipa na niema ogya no mecha mafoforo eni nti ase ehwe ne yie se bone nyina ahyase e de pese minkum nya bone nyina ahyase mimenya obi nya dai enya se wunya ekwa bi a mefa so a meyi wafiri ho na me so ade na be me dia na me dai mefa so esi ehwe yie pese minkum nya ene na de bonsam firi soro be dai e be hwe fom the eye problem na wo ye mu no se ye nya ya nto ho ne amfa Yesu Kristo suba na eye humility ene se wo mpo wo dane no ho be ye sakoa se de be ya obegye ye ya setre nyina ne se nyame afre ye se Yesu enkogi bimra yenyi pese minkum nya nto nche yenyi ye niema ye boa no adai ne afie ne sika ne niema yenyi nto nche na yenkofa foforo mra. Great. That's it. Now, you're in a more practical way, no? Are you wrong, say, and I say, are you selfish, say, me planning for the future because it's can you wanya and a dorsum and no planning for the future, say, my men she na me she naso so that me cause what dia. Are you wrong, and I say, a person coming me planning for my future. Men ka say, so we yen she shama or that, you know, and your person in Kunya. Me did say, I depart. Nyame sumu no ye boa ye ho madachi aye heaven ehun hia pa se Yesu ma ya ye mbebre so nyame adum nti obema ye nkwatenten so onyini na akọ pension na na ba ujai wadwuma one plan a em se nyame adum ti asafo e wo mo change hye se fan hye to nyema nyina ho enti etwa se oye odachi de na emom hwe yi wo hye ne bebrebe a na refi Yesu a eho ne de ha wo no so boane amana no na onua bi hu kyene na wa amfa mane bia eho na ha wo ne wo no so de odi gu ho bebrebe no na onua bi pe kakra bia de na wonyi bi mano no megidi se no na ye pese minkum nya de wo nko awo pe no na mo megidi se nyame boa wo na ohyira wo na wo nsem go na wo hu afoforo mobo edum ahiafo nyame kra to aso hyira wo bebrebe kwa na mo pese minkum nya de wo priafa na wo pese wo nuanom ne obi abenya bi no megidi se ho na ha wo ne wo na ha wo to show Yesu Kristo de ye o ka che papa wo se papa no donation no hwe nkyere se waye na adwe se obebu ahiafo bia wo ba bia wo na wonya no oyi nyame out of the context no oyi nyame free ho edipa ne mienu sa na 12-13 ho na ekono o mienu nyina ne they put God aside. Okay.
de obebusa ase kyene mama me no oyi nyame si nkyɛn ɛna de ɔno so ɛka sɛ me build more bands na me de me name no gu no oyi nyame si nkyɛn de adesua no pɛ sɛ ɛka kyɛn sɛ our life does not belong to us ye nkwana ne nyame dia enti bibia ye ne de nyame di kai a enhyehyɛ ado ɛka sɛ ye ade aton ye ya we will include even the church. It will include those who are ahiafo. And no neba me who say, yemfa nyame ni ka wo ya de nyina mu. Put God first. Yes. Great. Okay, yan to aso na yan hwe me nko sister Adwoafo so aho. Na yan hwe o say ambition and I say nkwanimu akono. Say o pese okwanimu o dwen na wanya ambition be to do something. And also ka assembly Luke chapter 22-24. Say sister Adwoa wa ya krado ayenko Luke chapter 22-24. Luka ngoma no etire aduonu mienu chichemu aduonu nan no Awurade asem ni na kasakasa bi nso ba wo mu se won mu hwan se won mu hwan se won mu hwan ena obebu no kese okay se won mu hwan na obebu no kese medase amen great yenim se we ye time ana Jesus Christ ne na asiafo no ahia na omo no omo nyina wa ambition when the master na enam nti no wo se wo se master no eba wo level ben na wo de woto ana se wo se wo no etimi express wo be wo asuafo ni nyina no wo be wo on top ana se like wo se onya vision se ni aye nyina aye nam mi pese me be professor me pese me be lecturer me pese me be basic kanimi obia wo ambition obia wo di bibia sinani mu pese wo di konani ebi na AC wo ha se yenhwe okwan ben so na ambition yi etimi de asesabo asama ye kan edeba medase ente sa wohwa we na Yesu ne nasuafo ne ho asem na woka na enche na ye bekum Yesu that's right ti no ye adidi etwa to okra samre na na esenka anuanom adwen si Yesu so ni wo ne na mane na waka ne ho asem a chewo ni cha enche obefiri won chen akono enu momu anhye da anwen ho ne mum dibia ena na obisa ho asem enye na we nkwan so ne mra na wabisa pen na asuafo na san bisa pen se hwan ena bedi animu chese na enu hia wom samre no sin na agenkwa a obewuo no yaw ne na mane animu ye ni pen no sa wo ya ambitious na wo peso bo homodin drugu tai bi ho no enkanya bone kra na mom back to the kind selfishness no misplaced priorities dia hin na ho hia wo samre nim okay susu ampa say wo pese wo kosrent dia aka ne nyina ho hia wo oh Yesu that time na yankwaje asem kwaje ne ho asem na hia asuafo no na mom dibia hwan na ebedi so hwan na beye panyemu eno na ho hia ne mo asem ankasa Yesu di baaye no hia wo pepese ebesan aka free Matthew chapter Matthew ngoma no Mark mom Mark 4:19 okay Mark chapter 4:19 Eradi asem ni yeah na obrayi mu dadwene ne ahonyade na ada ne nneoma ekeka ho no ho akono bamua emiasem no na enso aba great me no mienu nyina so obrayi mu dadwene ne akono no efra ye nyamesom mu ne ye de adwuma ne ye sika pɛ ne niema sɛsi ye ni su bebre sɛ Kristofo a ɛna trosem ne ka sɛ emia asem no afi asem ne nso ababiem no ayi Kristo ni a da bia ye kɔba ne mom ye kemo ye keka anim ɛkyɛ nyamesom pa ne mo ho ahoden ne de ye pa enti ade a na Yesu bɔ asuafo ne kokoko na ɔde ma ye nyina sɛ mra nkyɛ na Yesu abai no ewo ambition ne de ho hia si ye kɔ anim ne ho hia ne mom ye nhwɛ ne yie yemfa de hia ne nto de hia Yesu de ne mra kane na afi de aka ne nyina no ento aso that's okay my elder bro na opening umsase ye hwɛ Matthew ngoma no etire edumotwe chichemu ba akokɔ no a umse minu aba ka sɛ nya we ne emre dikan a omo iye sa apre sa omo ba Yesu ho no mbebusa sɛ osoro hinimma mu no wana ye kese o sa da wana ofre abofra ketwa
Samonsha abofra na mo ye de munsua no. Se hwe test no a ye read ye no a no kora na Yesu osiesie no akọ Calvary akọ di adwumadie na ni wodi obrɛ no ho ase urade adidi ono a woyɛ ohene kɛse a obɛgye yɛn kwa no obrɛ no ho ase no yɛ de ohoro wo mo na ase sa ohoro na ase no mu a kyire no na yebusa sɛ wa na betena nifa wa na betena bonkum to da bia yɛn so yɛ sa asafo mu kura yɛsi yɛ predibia pɛsɛ me yɛsi pɛsɛ me yɛ elder pɛsɛ me yɛsi but anya bone sɛ ubenya that ambition but what is your focus DNT na pɛsɛ wo yɛ saa de no wo pɛsɛ wo udi saa di bia na yɛ ka sɛ oh yɛ elder wo yɛsi to da bia wo kwa asafo mu a panifo wo hɔ kura no a ebia wo hia bibi kura wo pɛsɛ wo kasa wo mu a sɛ de ne ya wo bɛ show a kyerɛ no wo kyerɛ sɛ me na me yɛ pani obi bi ba asafo mu na wabɔ degree kakra bi a sɛ de yɛbɛsi ahohoa no na onyame asɛm no kura nipa no de ba no ye yi no asi nkyɛn sɛ body no ne yɛbɛka saa de all kyerɛ ne sɛ Christ should be the center. That's right. We say rest in Christ. Sɛ de nyame edi kan a anya bɔne sɛ mpɛ sɛ me yɛ doctor anya bɔne sɛ mpɛ sɛ me yɛ engineer na mmom bitai ne sɛn sɛ me de bɛ hohoa me ho na yɛ pagya me sɛ asafo no menko anam nim nyansa menko anam yɛsi no nyɛ saa na yɛma Kristo ni kan na yɛnyɛ ahobrɛaseɛ servant leadership ɛno na wɔka ho asɛm wobɛtumi ayɛ kɛse but ɛwɔ sɛ wobrɛ ho ase Kristo edi de na mpɛ sɛ meka no me nua na ka ne nyina afi sɛ say asafo no na Yesu Kristo dealing with them at that time. Asafo no nyina no. The 12 disciples no omonam. Yɛn famra yɛn na yɛ asafo yi mu. Sɛ yɛn ma wo bi elder ana sɛ yɛn ma ne dibia bi a yɛn no bɛka sɛ nipa wɔ na se no obi eni hɔ onim nyansa. Ɛna na asafo no Yesu Kristo etele wɔ mo fo papa na aka kre bi saa bremi nua ɛnkyɛ na Yesu Kristo aba. Nominating committee time so a every church na problem asim adentra position mepe position conscious. We don't think of unyame adwuma no a ye ba be ye no hwe se Yesu Kristo be at the point here ese mutena se ma no ede eniema hyemu adwene no mu tiremu na munya wodoma unyame asem no de bia na mo pray mofa ye famra ya asafo yi mu. That's right. Emra ye gina at the point of entering Jordan no afei na ye fight for position. That's right. Afei na ye fight for eldership. Ni ya mema ye belti so obi wo kura say ye yi ni elder na wo fun na boni din one friend elder na koye ntokwa. Is the eldership no and na de wo be ko heaven. O Jesus Christ wo ka bibia kire ye say ye wo kotu ayi bi wo ha me underline was it true greatness. Yes. Is giving up your rights. That's right. And embracing kingdom values. That's right. Wuja dia ya wodia to nyame nim say ya wodia you are right wuja ya to no offer kingdom values of love, patience, long suffering, looking after the poor, visiting homes, doing this ye be ye elder and as ye be ya some penny wasafunu mu a do we see this in us? We have misplaced what? Priorities. Ye position no but we don't want what is attached to it na there ye hia ye na ma so nse ye twe yensa elder na eba no oh elder na ye de forget about that. Without Christ in us our eldership is nothing. Great. Abusiafo na maka sa quarter we adusia no e adusia bi a we wa hwe so be yi wo afri ba kokura mu a wo be hwra de pa ye because this particular one so powerful hwe sene asesabo ye koye tempintin kwano ne fareban ba bi afri ba. First of all ye hu se wo fa nyankopon a etimi bo asesan because you feel timi tu wadwuma timi lusu eno ye positive one ene ye ba hwe se wo nya wo ye selfish negative one say pesamen komenya se ne na obi onya sika na onhwe ahiafo no se obedidi na wa men na wa enjoy no no nyankopon de ne kra efiri se be mu se opese wo ko ambition a ehu hia asuafo time a Yesu Kristo oyebewu
agye onipa nkwa na nka nkuranhyesem anasa nsem ebe motivate no omo gya no omo na hwan na be kese omo positions na omo pe na maboafo no echeche musa na ma we nyina no mwa okristo yenko ye no se ade baako a esa de saa basa ye ne atete ne eno ne hypocrisy na se ye be kan se nyatwom ye na no Yesu Kristo kan ho abasam wo Matthew chapter 23 1-5 na nka ya jump aka 13 ye ntimi kan 23 ni nyina ba ke ye be yi mu ne akan 23 1-5 no se sister Joa why crowd wa ye ntumrika mpacho macho nguma no eti aduonu miensa gichemu baako aduonu miensa no chemu baako kosinu enum na fo jump akokan edu miensa no yo medase ena Yesu ka kire nkrofo akuakuo ne nesuafo no se Mose akonya so na atwerefo ne farisifo tena enti de obese Mose munni so no nyina no munni so na monyo na won adwuma de monyo efrise oka nso onyo na akyerɛkyerɛ nesua duduro tu nipa metri so na won ara de won pese wode won nsatea mpoka enum no na woyɛ won ho adwuma nyina sɛ de nipa behu won na woyɛ won nkaye nioma atenten na woyɛ won atade ano inwo akese amen na mpachode na ye jampo kan 13 na 13 no munue mu atwerofo ne farisifo nya atwomfo se moto asori ahenie mu nipanim na moara mukọ mu nanso moara mukọ mu a moma won kwan enkomu edase amen so how terrible for you teachers of the law and Pharisees, you hypocrites, you lock the door to the kingdom of heaven in the people's face, and you yourself don't go in, nor do you allow in those who are trying to enter. Asem you at Kingsford. Characteristics of a hypocrite. Sene Yesu Kristo aka omasem wa hase no nyatwom no krabata no etesey se hwe akenkan sem no eyi na di efe di kire na se yakọ ambition ho asam wa yeka ye no a we eto aso yes efi se enam se me de me ho asi ho na me ami yi edie nti na mpesa me ye de me ye no me nyi Kristo adi na se me ye sa aso a esi afoforo kwan mo ba Kristo ho ho na Yesu wo ka sa asem kire wo Matthew etire aduonu miensa no so wo firi ase no o kamfo farisifo no kamfo wo efise wo madwuma na o miense wo mo na kire mmara no sa Yesu adan na di mo kire mmara no na mmara no kire mde na moye nse ya na yeta kan se nse do what I say not what I do to da bia saanso ne ye farisifo no saana na omoye omuma nyamesom no den ma afoforo se omunye dan omutimi enso nyame mu se de ete ana woka de tosumienu se niema muka se yenye afoforo nye no mumunye dan monye munyuma moye no muka na enso munye dan monye mfa se etoda bia e ka se ye ne akwanhwefo ye SDFo de ye wo nyame asam no kure nyame de asam na maye patuntimi mfa hoho adentia efise onye de no kure no a wanya no onfo ntimi mfa anya adwuma se ko basa no a ye nya atwom no ho asam no woka na o se muma adeso akese mudi adeso akese esoa afoforo na mo amumu de mo mpaja mo nsakora ase mo de beka sa na se wama osum no a wo se wo kira afoforo no akika bibia mra no sise wa mu ni mra no so enso wo de mra no e chichire obi
me kan adesua we no de eba ma adwum sɛ mfa sɛ obi ayɛ mfomso wa asafo mu nkyerɛkyerɛ sɛ wɔsɛ yɛtwena so anaasɛ yɛde no fa nkyerɛkyerɛ kwan so ateretene kwan so na mapagya me nsa mefoa so eduru me so me kɔ yɛ bɔne na eduru me so na yɛde me fa yi a me se me mpere adanti na wo mpere obi de wo pere kɔ yɛ sa wayɛ den wayɛ nya atwom nti ɛhɔ no wɔkeka nsɛm ɛna yɛpɛsi yɛkɔ party ase anaasɛ yɛba asɔre fie a yɛayɛ kɛse obi ahu sɛ obu ama yɛ holy nanso bi anyɛ saa ne teɛ deɛ meyɛ no wɔ akyire no ɛnkyerɛ sɛ nyame asɛm no mafa wo nyame asɛm ɛno na ɔtwe farisifoɔ no ɔboɔm kɔkɔ na wɔso wɔde kyerɛ yɛn sɛ yɛnnue sɛ yɛyɛ te sɛ deɛ farisifoɔ yi yɛ di a yɛnnue ɛfisɛ twi no yɛka sɛ yɛde yɛni kan nyamsompa nyamsompa but ɛmu ahoɔden no ni hɔ yɛbɛka asɛm no yɛbɛpreachi kama but preaching no a wo preach wo sɛ wode yɛ adwuma ya na me namfonom ne asɔroma ne bi fo ne din kɔmɔ a ya na asɛm bi wɔ a yɛtaa ka metuomfo sɛ ma yɛnka biem sɛ yɛyɛ nipa yi ma yɛnka saa asɛm no saa ɛfiri sɛ sɛ yɛyɛ nipa yi deɛ na sɛ nyame honhom no a tumi no ɔde ama yɛ no yɛpɛ sɛ yɛbɛtapo sɛ yɛkasa sɛ yɛyɛ nipa yi na sɛ yɛ normal yɛ justify nti meka sɛ wo no deɛ nyame ka no yɛ but sɛ yɛyɛ nipa yi mɛtumi akɔyɛ deɛ mepɛ me deɛ ntimi ɛnkɔva me ba nyame ma yɛ ahoɔden ɛhɔ no wɔkyerɛ yɛn sɛ farisifoɔ no dwumadi a no mu di no na ɛmfata kristo ɛmfata kristo di no ɛda wɔn so wɔn fa kristo nsi wɔn ani ayɛ sɛ wɔn de wɔn pɛ na wɔn ahoɔden ɛna ɛyɛ deɛ wɔn yɛ sɛ wɔn bɛyɛ dɛ wɔn bɛdi nipa anim nipa bɛhoahoa wɔn nipa bɛpagya wɔn nanso onye onyamsompa ɛna wɔn so great onyame su no ɛni wɔn mu the oppressor the Pharisees and the Sadducees no they were always condemning them bia wɔn bu yɛ fo wɔn bu obi fo hwɛ ɔbɛyɛ de ne ba Yesu wɔsi yɛ de akyire ne so pɛɛ emra Yesu Kristo hyɛ ase sɛ wɔtwerɛ no deɛ ba asɛm ne si yɛ wɔn nyinaa adwane enti Pharisifoɔ no they were hypocrisy ne sɛ nyame dɔ no ɛni wɔn mu nyame su no ɛni wɔn mu katuani ama yɛ kasa bi sɛ yɛ hwɛ oti hwɛ ɔkyɛ ɛnuanom anyansom a yɛso no saa bɛn da bia mkrofo bia nom yɛ adesuam ka kyerɛm sɛ ɛduru bra ɛsi nya ho brase to the extent sɛ obi etia yɛ naso koraa yɛ kora bɛpa ne kyɛw saa kapemfo obedi watem kro sɛ me pa kyɛw sɛ yi ɛnuanom aduru bra sɛ nya ho brase na yɛgye bibia to sɛ de menu akyerɛkyerɛ mu hypocrisy ɛden sɛ yɛbɛtu ase wɔ yɛ asafo mu nanso nyame honhom nti no yɛbɔ mmɔden a yɛbɛtumi akɔyɛ ni yo me da sɛ ɛm sɛ sister adwo apɛ sɛ ɔka yo me nso deɛ ne kakraa bi ɛm sɛ deɛ elder ka ma yi deɛ na ɛsɛ asɛm yɛnyina di ho fo kɔsɛ yɛtaa kyekyere nneɛma so ankorɔfo yɛka nyame mmara ne ho nsɛm bebree fa ne sɛ yɛka homeda die ho asɛm wohyia wo nua bi na ne ka so nyame sɛ yɛne homeda so ne nsia nso ampa asɛm no mɛni homeda yɛdi so yɛ enti yɛ nyinaa nso yɛne yɛn so yɛ nya atwomfoɔ nti nyame mmoa yɛn so nya atwom ne gu mu ahoroɔ bebrebe kwa ho deɛ yɛka no sɛ yɛnyɛ ne saa deɛ a ne yɛ nya atwomfoɔ na adwuma wɔ hɔ ɛsɛ yɛ nti nyame mmoa yɛn na deɛ yɛka no ɛnyɛ saa na di wɔ yɛabrabɔ okay me da mo ase wɔ mo adwenkyerɛ a mo de aba no moma yɛnto ase na fe yɛmfa yɛ adusua no ɛmfa nsi ase sɛ wohwɛ ne yɛkɔ na wɔse yɛtu saa anwinwi ana sɛ saa asesambɔ yi yɛpɛsi yɛtu aseɛ no no yɛnhwɛ John chapter 14 1 to 6 sister Joa why ya kradwa yɛnhwɛ John chapter 14 verse 1 to 6 yɛhwɛ asɛm bi nso wɔ hɔ nom nti betumi asua bibi afiri ɛhɔ nom a John chapter 14 1 to 6 sister Joa why ya krado okay yɛnkɔ Yohane ngoma no etire 19 kyekyemu ba kosi nsia no mo mama koma ntutu munye onyankopɔn ni na me nso munye mini snabia pii wɔ magya fie sɛnti saa anka manka nkyerɛ mo sɛ merekɔ makosiesie baabi mama mo na sɛ mekɔ na mekosiesie baabi mama mo a mɛbɛ biem na mabɛfa mo akɔ miara me nkyɛn
na nea mewɔ no mo nso maba hɔ na faako a merekɔ no munnim kwan no. Thomas say no say Erade yenim faako a wokɔ na ɛbɛyɛ dan na yɛbɛtumi ehunu kwan ensi atwa to no. Yesu say ne say mene kwan nokora ne nkwa no obi mma agya no nkyɛn gye sɛ ɔnam me so. Amen. Amen. Yo era che yen show sa asem yi a ya kan wo hɔ yi sɛ na ofi sɛ betimi aboa ya ma ya di sa pesamen komenya ambition hypocrisy ne sa ne manema ya ne atimi anya home ɛwɔ Kristo mu. I am the pass with the sa yi we ne twato. The solution to the problems ya kekene nyina ba ko ye positive nyame asem no ye positive no wo se de o haw ne amane hunu titemu beba fie en wo de akọ pesamen komenya wo de akọ me en wo de akọ babia ye aspire to be greater than everybody. Ye nyina asafo nyina no we are like Thomas. Ye nyina ye ne efra me na me ka asafo no mo me fa nkwa bonten enam se ye susu na ye nwene ho babia ye konenti no ya na ji se ya setre nyina ya sase so. This is the problem na Jesus Christ o face with the disciples. Enti no person raise wo hope say listen enya sase so na me ba ba chichiri kro. Yes, ye besa be transase so but not until say mesa ba bia be ne nu no. Eniema wa sase so ni mu niema nyina be dai e betwa mu akọ. Enti plan ahead, look ahead. Hum mu no. Oko Hebrews 11 was say san krofo no bobo mu din Abraham hwan obo se wo mu nyina no. They were anxious for the city. Ewo kro no wo chiri. Yes Christ gina mu anim. Ene wo ka kire mu se me kwa kosiesie ba bia mamo. Enam se wo mu nyina adwene eyem se Thomas na just one day why outspoken. Wo mu nyina adwene na aye wo mu adwene ma yam kese na papa kwa de asem no wo ka. Ehi no wo kosiesie ama ye. Asazi so ana se he be fa he no wo kosiesie na Thomas me de mumusa me de mebusa. Chire ye he na wo kokora fi de wakam ya bro Yesu wakam ya bre chire ye be he na wo kok. That's right. And Yesu so shase no ka chire wo our ultimate goal Kristo ni bia ni daso enso obekọ na nsen empire a mebọ nse urade sema be brasa ase super no menya heavy anko de a ejapa boa me empire a mebọ no enti Yesu Kristo no wo rezu wo mo hopes say yes asase so no mo nye ne je bia na emo mpese me ka chem se me ne wo kwan no ne de he any the way ne o kire ye no unze o ne Paul here was it the way. Yeah. Paul say what way? Was it the way? Kwan na me Yesu Kristo me dey me fast wo no mo fast bi wo se me ne no kure no I am the truth. Obi a obeji me die wo fa kwan no so na age me Yesu Kristo ni dia your life no it will never end on this earth. Me sa ba me pray no so a obey obenya nkwa enti wo se wo oba no a na mo je tu no ukọ Matthew na 21 ya wonye ni da so bi se me nsa koka na taria no keka menu mienu anu na esi aspa se ye nsa so Yesu Kristo bu keka enkwaje be ye dia ye hwa another scenario Luke 12:15 wo se ye nkwa no enyina ne madodo aye dey ye woso. Our life does not depend upon the amount of goods ni ya hunya ni worthiness ni bi na ne so ne gina ye ni daso eni Kristo enti ne Yesu Kristo gina wo manim but they did not see who he was. Say he is the way, the truth and the life. Obi nkwaja ne enti no solution Yesu Kristo de man niema Yesu ni nyina fa ambition selfishness ni de ni nyina no ene say hwemi Kristo. That's right. Ma hye wo bo soro bigina wanim ha mekon masa ba be fa bi solution no aye de be two side restlessness na se no si ehunu ba bia ye kwa we prepare and plan great for it. Great. Medam wasem se yen addition no ye de betwe hase yemre no ba bia e de ye aba betwe no se ye wo emra anka ye betimi akọ ye nimu kakra medam nyina ase se
moaboa na yɛde adesua ti sɛ ɛde abrɛ yɛn adesuafoɔ no abusuafoɔ adesua yɛ ne wa asua no ɔse the roots of restlessness yɛhu de di mu akotene pa selfishness pesame nkomanya ambition sɛ wo pɛ sɛ wo kɔ w'anim ɛna afei hypocrisy nyaatwomyɛ ɛna afei yɛhu ɔkwan yɛbɛfa so yɛbɛtumi atu saa nneɛma wei ase ɛwɔ yɛ abrabɔ menim yie sɛ wasua saa adesua yi na wɔtwe ba no nso adesua no nso yɛ the power sɛ the cost of rest the cost of rest ɛno nso yɛde mu nkyerɛkyerɛmu ɛbɛbrɛ mu onyankopɔn ɛnhyira mo baabi a mo biara ma yɛnkata yɛneɛ na memma ɛda Kingsford ɛnhyira adesua no so ma yɛ asomdwe hene yɛda wase ɛyi wa yɛ ne yɛkamfo din ɔmpɛmpɛnso a ɔde yɛabɛduru yi agyapa wasɛm ɛna nkwa wɔ na ɔde nkwa no ama yɛn nnɛ wakyerɛ yɛn anamo a yɛntuo ɔkwan a yɛmfa so sɛdeɛ yɛyɛ nyinaa yɛmfa wo nsi yɛanim wo ni kan na ho kronkron no wode asoma sɛ ɔmɛboa yɛn ɔmɛme ahoɔden no ɔnkaaka yɛn na ɔnkyerɛ yɛn anamonto a yɛntuo wasa ahyɛ ɛbɔ na mwako apa mu sɛ adwuma pa a wafiri wɔ yɛn mu no wobɛwie ne yie de ahyɛ wo din animonyam nti yɛnwane nsa mmra wo nkyɛn na abɛgye yɛn ɛnɛ da yɛsrɛ sɛ hu yɛn mmɔbɔ na boa yɛn na adesua a yɛsua no kɔta yɛ mu nyinara adesua a yɛsua no saa mmere na awɔtwe ntimi mfa mu aba yɛmfiri aseɛ mfa mmɔbra pa hyɛ wo din animonyam hyira yɛn ɛsiesie ma nkwagye da no wadom so nti amen Amen.